Abuontemhene. Awufia ya mamu nyina kwa abamfa mu Nyansapo kasa mfoni so Nyansapo no agye se yesane no badwembem se won se de oti okuwie okrawie ane obrawie nwoma so opimso Otumfuo se tutu abebiu toso mienu watranse se no na tankonya asanteman council no asinkonya se ya na se eya asanteman ho adwen ena bo no mo dwen ahinsi ahintuo ane hu siesie mpuntudwuma ebeba wa asanteman mu wahina wotiwe eye Nana Akomeah Sakyi imprempren Abuontemhene akonya ne toho na enei ena wonmu enya no a waba bedi ade na wode aseda ena ede ebaye so we ne nchen ya oba tomru na basa kakraka kama a wote ne nchen ya ba wohima Nana Jaben Afrakoma wono ena ote ne nchen pe enti enei hu dom no omabo fufuom na wonmu ewo Manhyia mfia esebe ewo pinso ni mu a na Nana Akomeah Sakyi a wono mprempro ya Abuontemhene aseda chenchenche ena ode ebre ni wura se woboa ma niema ekoso ne ma remfi se wohini ya America na semi ne yire ene Dr. Akosua adua ya a eda adibidromu a wabe pa ewo honomu ewo asantima ntemba no ma eputuoja nnaso ye no wono nso ne ho twani eno no a wota na chi Manhyia Said you are not good for the Abuontemhene this year. So the fire my Abuontemhene, and the most you are able. Mon cousin. You're out. No, this year. Baya, Grandpa Uchebia, you need a pensions around my boy, my dear. We are praying Abuontemhene. You're playing well. You're Abuontemhene. Abuontemhene. enti sambi se wohwa aseda no akoso awie na bagwode na ni kiremu aye santehema Nana kunadu a wuyi adom otoso miensa na boboa no na himfie na tenaye na Nana Akomeah Sakyi a wo ya Abuontemhene woko sabe okoe amamana ni amanye mu okochia ne ba ayi opemso ankasa de aseda koma no sabe owuntimi enko na abra obeja santehema ho sanse esi nsan kokromoti ho emopo etina wo se otietia ne mpaboa so tia na wo sane free soro ho na oba fom ba santehema ho na afei obehu ne maame prekope sansa santehema ye nyina ya maame no ya bre wa prekope a wo fi ti wo ka asam na ne kodu le bio si yonko ni nko hu abrewa na wo se odi ani die ni ebu se fatam so e de bra brewa na obeda nase na afei eye den ya ye nim se wa ba brewa nchen die osumasem ene afutu sembi so ebekoso na afei wode ama no na aboa no ama mprempren Abuontem kura wodi so ehene no atumi akoye di ama no mu Abuontem kuro no aye mutimu kesene ne ade no aye sa wo ani kiremu ewo anam atansu kwa no so wo ko jaache na apram so na akontanse
udu kura ye friend se eputuja saatem no ese watrafe yiase ya bia konfa no che besia na na hu ba asem no ewo no ufiri ho na wokokura friend se eputuja udu eputuja ha eputuja station ha bonse won mo airpai abontem apenkra abontem ni nkura toato so nyina eho eni ewramu na ye de kokura friend se abontem no nti mu a ayi moni so kesene no nti mu kakra betimi na ye de amam no ti wonna maputuja kuro ma se wusane a kura edi kanye eno ne abontem eho ena na Akomeah Sakyi a ni wukani ni twetwe butwo ene Dr. Akosua Duaya oba papa bi wono ebo na chi doma ene wono mo aba mo de aseda edebre Otumfuo ena afi santehima nana kwadu a oyi adom ewo ye hu se wakowura ho wawie a wasa Appiah ye kɔ yenim ewo ehonomo enti aseda no wawie oba wawie na kyese ene de aka no no bekwa akɔbɔ adim ewo abontem honomo na afi kuroma no nso no yagieni kakra ewo honomo yesi na edituntum edebesi wuwie a ushifufu enti na lewu ka se adai ena na yifufu asechira no no ye mfa fufu ni sehne edituntum eni frade ba na wuwie a akobo fufu eno na ye hu se ana Akomeah Sakyi a oya Abuontemhene waye ne pepepa ode ekwan ebusia na ye se eno no mani gu so a mo hwa abuti bo modern na subscribe na share aye ni gisem so na pakem a cha se odi ne hene edi ne nkwi eho ade ba akwa ma ahini eye de no so awo se ya no kwasem ni na utumi se usura de wo soro de ne utimi am ze besu na usu nso de a ene em se be de pa ewo ho no na Akomeah Sakyi owo oba papa bi a wota na chi da bia na wo moka se be ma be di yi wura bobromu na oba bi a ono nso timi ne dwenta na chi yenhwe na skills no kaka
abusia na chese de etie eno no aseda na awie peyo na na magye atom di sese di osibo didiyo ene de eka ho a ema no de no eno pepepe ena ekosi na ma remfi se nana Akomeah Sakyi a oya Abuontemhene ni yire ene doctor akosua aduaya na nyame nwanwa se wo hwe no so aya asabia na wo ye adu aputu eja ho na sa na adu aputu eja education ho ho ona be hu doctor aduaya onsani faso one filling station bu nkum so saa wo kwa one filling station no edi enhwanimu ebo ho no ma wosi dan kama ebe bibiduro wo pa wo bibia mami ono so asantema ne Ghana hade eboni din a na chese wa ma wo so Nemo me de sika near the aso na shrine no be ehu enti se wo ha wonye mistake Abuontemhene yate den ne for akwaba enti sabe nananom ekwan atene obetimi amon there for akwaba
Ai abusapani wona aduru so na se de hyehyɛ ne tie no mo se brɛ ne kɔ enti abusapani uduru ho na okɔkyea ne nsɛm a na ɔmo maka nyinaa abɔ ɔmo mu na yɛatoa so kama aha yɛsɛ mo nyinaa abusuafoɔ no mo nyinaa Zapanyi wa Appiah. Nana. Yes, I'm on Nana Matangoja, or what you are more Macano, who drew one wabu, now we can about today. Sanko, on in a Bustiana, Ochiano, Mami, Ebano, hepatitis, Mudia, Ghana, how this size, and I end in a Bustia and a Chiano. Aha. Nana, and in a Bustia, and I just something for Mochiano. I am free for Sanko and our Mochiano. Aha. About today. Now, when I
Abuontemhene, ene adofua free actually ene me nyina bedom ye. Pano for near me group back. And a female group was uncle. Ene Appiah will be a free baby by Appiah. There must be. He said, and then I dear mine a promise. Obia Metaiko Manhyia Inti Metahu say Nyansapo Akomeah Adumonum do a myself in Nassau. Baby, the last year, me pipe Jawan. Me free, I say, in whom Obia Wakadasi, a drum say, at Janita. Inti me cry, Mama. I promise to cry. Inti me I said that. And Mamma. Am I again? Inti me Namasi. And ye. Inti 17 me I said that Mamma. Let's say. Adia Santino. Yeah, Bechanitia. I near stranger for phobia. Na Kaboba when he said. Epamchara 14 January. Nti mo venture Pesiaga. Abuontemhene so. Sadano. January 17th. Sadano na mani swadi na. Nti this a bit me abua ama enpunchu aba Abuontemhene. Edi adwuma bre mranche ni mamba wa ha. Ya tire no nyina. Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya